my full support to the Attorney General in his determination to prosecute Aisha Huang and her collaborators. I say, Aisha Huang wants a story about for say what Ghana has said with fake documents. And for this about they can say documents or the real mono and you fake any agenda. But eventually, President Akuffo Addo, His Excellency Nana Dankwa, about the cancer, or say, IGP, and in penny for one. Everyone is support some big prosecute Aisha Huang. Young could see of my full support to the Attorney General in his determination to prosecute Aisha Huang and her collaborators, who apparently insist on flouting our laws against galamsey and illegal mining. I expect, if they are found guilty, that the courts will apply the full rigor of the new amended Act 995, which has increased substantially the punishment for breaches of the law. May I of my full support to the Attorney General in his determination to prosecute Aisha Huang and her collaborators, who apparently insist on flouting our laws against galamsey and illegal mining. I expect, if they are found guilty, that the courts will apply the full rigor of the new amended Act 995, which has increased substantially the punishment for breaches of the law. May I of my full support to the Attorney General in his determination to prosecute Aisha Huang and her collaborators. All right, and His Excellency Nana Akuffo Addo and it's in kind of President of the Republic of Ghana, or say Attorney General, I want full support say the prosecuting Aisha Huang. There are running Uncle Ponshan and other Akuffo Addo. I wish that baby or call Aproba Uncoyansa interview. Na Ghana Maranso so Radin Shasi a dino core than a tro. Because I throw my Ghana Mrayan Shadow Musi. The Tumri be no more secure for justice, say, now you cram me. The Banisa will beat him the fume fire so. Beat him before fire Japadia Mayana, I want to. Nti omuye sa dan ne ani age se o tie ofedifo se ofedifo ba mumune se motia no a matete kufo mu nyansa matete kwafo wu nyansa nyansa fo ye die mu nyansa ni bia ni ye ana edi ana yensu ye di ye Verse 21 verse 11 edi so ofedifo na ba na ma me antia no a ntete kwa na atuna ne se omo nso ba ye no omo wu nyansa da modi kia chi ofedifo nde ne ho ache ma chi ofedifo na jana ma ne ko no frodi fuaza babiem na mo se mo de beche na da mo amoso ana ya de ba akwa ma wreho na na do Dankwa Akuffo Addo mo ne se tayan se wa nkwa proboyi amya musa no sa Aisha Huang yi na asemide no wo kan fa ho a tinko ni bibi se ka kire o. Oh, I don't think so. I think they definitely know will become. Adan yan ade si be 3-4 days na akwa probo ma interview obi o interview me busa shima nsa no wa kan wi ya. Na lockdown, no one prepare me country and but was it wrong to Abekana? Why? Says a Muzanko found. Oh, Bishop. Oh, Bishop say. Oh, Bishop say. Tia camera. And to nam so then dance up a boy and a young can win now, Kuma would ha. You would have fair at Nasiano, when young will come for crew. And what did you in atom of Sana Galam says you are? Omo mu sensu no wo poti bi no mu tu omo sensu be dia sa omo nyina ya tie na djuma wura be dia nyata motete me hu faso bi a wo so na wo hane abefa camera ebi si bia meyi obi adi mpemkwa jasem bia na ya gye sa ni mbuase ya mene ana kina obi akwa wi camera no no de ye kire no okay djuma wura hu wan frame meeting angare am here with a cromphone o ma fedi a kina ma ya fie bu anto yem so hu yo de respect amaye okay e ko si say ye ne ye betina ase ene ye frɛ no no ba ene ye busa ne se
It impact what you come from there with the atom, dear now, Capon, and some work as a man you support and patch or what do I do? I support some more, so there's nothing wrong with it. Medasi. Deɛ ɔka obi anim. Will it be our copy anymore? Akyire no. Obenya animonyam asere deɛ ɔde ne tɛkyerɛma dɛfɛdɛfɛ. Wɔnya animonyam kyɛn nea wɔde ne tɛkyerɛma dɛfɛdɛfɛ. Na deɛ ɔkata mmarato so no. Nipa mmarato wɔkata so. Ɔnyɛ prɔmprɔm. Onya prom. Na deɛ ɔka no ogyae no. Nipa ɔka no ogyae. Ɔno na obehu ne mmɔbɔ. Ɔno ana Awurade hu ne mmɔbɔ. Proverbs 28:24. And why do you want to wait for us to speak before you come and speak? Once you know it's your work. Danya wunim sa no pe bia na wo hostu. Eye de na wo twa ma ye mfra wo fie. Se danya tama so bra ansa no aba be ka je se ye danya na nka wunim se meba. Danya ya na niema bi chia o. No ma ye mpanimfo. Tu kan maka. Nisuade hunu ni hɔ a. Se anisuade hunu ni hɔ a. Mmɔma yɛ bisi basa. Ɛma ɔma ni yɛ bisi basa. Nanso bi obu mmara no. Onipa bi a obu mmara no. Nhyira no no. Nhyira no. Proverbs 29:18. Nana do kaka say, I'm not sure say first I train ye deporto no. Akwoti makwam so mo ma ne ba bi koteye. Ɛna em so kwagye na home na mmerepam wode aba. Means ye train first o te wan kasanti no mtimi ye ni saa. Okay. So onim we di ade na we nso o twema ye be ye o interview ansa na waka ho ase. And it's okay, my interview, I cannot come at them wrong. Yes. Okay. Yes. Yes. I said, okay. I didn't say anything again. Wo ba kwadi boni wo school manya mana nsem school dem nya kwa fefe no ye ne na kwa akoda teacherfo nyina ehunu abo amane. Wo ba ne ba fi ase matia no. Wo da ase okoka teacherfo se mabu no. No me dem wuzi watia. Like they say, it's a watian with you. We stand close to a teacher for that man. Omo na de betu wani. Omo na de betu wani. Yozo mo mu hunu mfaso a abaso. It's not unnecessary. Oba time papa. We say, and you're necessary. Danya wo tuwe sie. Ni afro na kwa atia ye nyamo wo de bia mpa cho na so ni pa pro ti bi fro mo na maniana. Wo me na hunu se ufie discipline wo ho. Ye mfa sa na mani emfa mu figire. Okay. Odi asem na se. Ti se ni amon de no onye biem. Okay. Na ye hunu wo ba tan no so mfa so eni animu nyama ekura wo se bibisi e wo se yetimi bo amane. Is a leader na za asem apie na officer asem no how bi wo ma pese o show mo nkura mo ye ne yeso mo ya o mene. Say ye me kanza no waka. Ayan. Ana ondo to ne ma yi o na njo beba fie. Esa oba fie nkomo bi wa wudi bia na ye refer o. Isamle no wo chance ne o so ye bia wonye. Ono nim se Ghana ye tie ye ni ntira. 1.5 years pe no ti fie se ex president. MPP ne benya bi onyom na enya wo no ade obetena fie wonim. Okay. Du betena fie na nkomo bi du ano betum na nkofo ba be refer wa enya wo de. Ti nne no wo bibi adua. And ne wo bibi asechirika. Okay. Na nana menim no nyo na mehuni. I don't assistant. Ba. Like how? Nana no ye justice no. Na nana ne nkwa asem mfani mfichire no. Na nana na asem ye na hi no. Nyo na ne mehuni. He said the asem na bedana bobo anso ne kan ye ne dine. Rollins abre so kumi preko demonstration na nana na edi nkan. A captain smart dimbi. And the captain da so ye na djuma so nipa asem fon ye na hi. So nana de was assistant because we be president ni bi nti no. But obi ye no na won ti ase. Ti nyama bi wetimi shi abufu ma mobilize nipa na mo amatu ho amo. Sama so ye nim se nye yi se uti Rollins so sa. So ye. Okay. Akirafu kodura na ekura no. Ene nia no pese oye edebo o my Ghana. Ene ye de bo na beto court mu a. Ape wo hunu se de onsi nya bo no. Se wontu, se wonfa wo na amumu, se unhuri bo no, se wonfa mpempemu ene kura wo. Ye besere no. Ya na nyi otan wa ye bi peye nim so obetima ye ti ye de anigye eto sa aba. Ise ne wo ma osuma na sesanse na na ye nim no ye besa aka. Na mutum rekanu. Mutum rekanu. Wanu si mu kwanse muntie no kure no. Wana si mu kwanse mamuntie no kure. Emoraka ketwe be na kamari ni. Emoraka ketwe bi o na tumi be kamari ni nyina. Modie. Meni damoso. Ewe Awurade mu se. Ewe Awurade mu ni abatuo mu. Any politics mu se. Mo nwunwin bibia fufuro biara. Anka modie mu bai mu madwudwi bibi fufuro biara. Se medie no.
Somebody no. Na de ohamo no. Na ohamo no. Otisayara. Otisayenko. Ubenya temu. Want me nyatem. Nti e bra fatai. Ye bra ese fatai. Mumi enye nipa nyina yi. Na ye nipa nyina yi. Galatians 5:7. Ni etu ni amudi bedi mi no etu asha wanya mumfani no. Ni etu timam ni amobe masoja fo abu no etu asha mumma na ni mundum. Eye wi ase abrabo. Ade na ho nko ade ya mekank manka ho asem. Na mwan de ba wudi mlika di no. Oye Ghana ni de hye. Ono kwa de no onya mfuzo so obie business wa fa kwa ampa so. Na wo hu atima be wura yekuru mo so nam kwa ampa so sa abenya ye card nyina. E de ye adwuma brands so wo ye. Asa adwuma nso asa Ghana. Ono de o twen se ye ne ye meka nsa na wabeka bibia fa na wa. Ya ye ba ya sibia ya akọ. Then you rest your case. You see. Tidanya mesre pa. Wa yo hini nti onza meka se nyina president wo hini. Timi hunu a mi si onza majo pa. Anya oye ono wo di se enye. Ba ye di na bi chi de beto opeso woka. Ono a oni se na oye enye. No anim sa na mo wo ti won na tifi no bi yesi yankwa be kasa dada. Enye. Ya me mpesa ade no. So onim papa ye ka kira afoforo ba wo mu ntimi bia papa no wo brem. Nyame wo mpeni pa wo ti sa. Ana Onim papa na wonya no. Onipa bia onim papa na wonya. Eye boni ma. James 4:17. Tinana anhwe yi anyame bubefu no wonhwe yi. Onim papa ya ahweye. Ne mfa asomdie mra. Na kuro ni mfa ne ntoma pamfura as president. Waye bi pani enim so betimi aye. Adasa wo ogu ade ni. Aso ya amana ye freedom bi. Aso ya mobi afa ne ho adi. Ese no obi ye na ye wahina a kire se wo ade no ahode ne. Ade de ma wo na ahode na teko. Ni next time. Pa. Any next time. Obi ben kan ho asem bi no ahwa ye benya wo. So, Iwenya bi dia refer. Yes, mampanyi dada ka asem bi. Sa me na ne ho ahinti nipa amfa ne wo. Pase, unni bi da oka nya abotre. Se ampa no ni nya woka. Mo ni pressure guni dwemdia no odum kane ano nso da. Ba na ne ho ye hindi no. Ya ante ase. Sa ne ne abeto mu nso ya mpe. Ye besere. Ye nyina ye nyase ye kotena fie nkomo bi ba bi ene. Ye kobuza fofo nkomo about politics a. No obi ani agye mfa to kasa wie so na obi akoma ato ne yam. Because oba no odo kakra be fa ne nsase. Ba odua ne ye ani gie mo. Tisana mesa excellency na nado dan kwa Akuffo Addo se. Ondua ne ye ani gie mo na 1.5 de tete he ya. Kamene no a kakakra kai be pridi mpa. Se me kotena fie ne ebo mi dia kan asem bia me kra be me. Dimpa na sese oye. Tutu anya dimpa. Esina hunya de. Esina se benya ho pa. Eni munya. Esina dwetani ni sika. Proverbs 22:1. Ade be ya nso be kwa kotena fie as president na ni munyam ni ho. Ukasa ya ne ni pedo twa mpoa. Ukasa ya ne ni pebe refill. E ba ne sa wunnu ani je ho ntow. The message ne say half akai die. Year and half yi die. Onto bi di antonkun. No mercy for cripple. No more hunu na memo ni ye. Se be ya obetena fie ni obeba no betima kana simbi. Yesa oba wo ntomu ko ka ye mu bi di e be refer. E ma se mu metwa. enya dia be ka so many trip. Dabi. Nti na ne ma ntimi nkasa kase no. Kam de ni dum so be refer. Eno katai, but it's not part of it. Se na mika se one wine. Onzo ye nipa no so ne de ba kono no. Ompe kasa ne bibiri sa. Yes, anko no kwa mfa nche no. Aha, because ne bre so ne timi ka che se otwan funu. Ensuru ho. Go to grab a good guy say ya dey. What ya sem na se. Nti no so ke obi ka kire ne pa. Awati ase nti oba ba hye kokko mu din pese o kasa. Awurade nhyira mu